Abusuafo ya bepiemu Akyem Akroso yasanso mama kwa babiom de ba oman koso dwumadi a ye no Capital TV so enne yu bepiemu Akyem Akroso a wodi wafahye pa na afahye yi mu no eye opani anasa na wote adwaso kwabena fori na kwabena fori wodi ni mfirishi adu obetena akonwa kese so ha oman koso dwumadi yasanso abepiemu ha ye de ani ko twawisi ehwe santemu ebehwe ne omanfo bedidi nkomo abebon nkomo ahwe won ha omo Akyem Akroso kromu ha Akyem Akroso wo bremu mfimfin mansinu emu wo epue mantemu ha wo bepiemu so a wo mansinu anase wo abato mpeswa ne ye asane manso Akroso abato empeswa so na omahin kru no ane Akyem Akroso aha e de bepi Akroso fo kotokufo a omo so ka eye sabede Akyem fo ho a wodi wafahye ha enei no yebe he omanfo won hawo na afenso no wo abenedie niam bia Akroso okrum a sefata sa esempanifu asote na wope ne ho asemi ho pomasi bre yebe hwe ni nyina na ahwe ne yede ni na akwawe na afede pompon so na nkasa no dwabo kese a eye dananom bebo nananom atrankonwane om so betwetwe nkomo ni agye so madwe nkire hawo bia hawo mo me no ka se dia ha asaman kese junction a wo hwe mensa nifa so a okọ Akyem dan no na wo hwe benkum so a okọ asaman kese mfimfia na megina omafo dodo na etwa ha hia obi a epekwan afaka de akoni kuruma na so de akoni fiefie mu djumedie no oman koso me amedi djumedie ho chia me medin de kwasi azo me kame ho na yenkọ Akroso kurum ne omanfo nkotwetwe nkomo oman koso djumedie so abusuafo eguso Akyem Akroso abra wo mudi o mafahye yenya atemamfo bi a epese no twetwe nkomo kakra efa won hawo bi a wo koso Akyem Akroso ebremu mfimfin mansin emu ha no say Abrantie me wakwa badeba Capital TV oman koso djumedi. Yes, I was. Yenhwe mu hawo ben ana so hawo ben na mokomo ekrum. Fine. Ekrum ha no mo de ha no mo ye wono adwuma bia ni ha no mo sei se ye emranti ekrum ha no mo sei nanso adwuma bia ni se be adwuma atese yetu kwante se Kumasi Accra so ansane yakoya adwuma ne nya bia bla ya yere ne ye mba ano omo nso den edidi enu ntwemu so no uba krum ha no mo sei a mpanifo bebre wa ha no mo sei nkwala bi hia mwa efa no school sem eni ade station say car station yeni bi wa krum ha no mo sei wo ba bo se kasa kese se mu gina ekwan ya sei no mu rodu efa no Italian station say so yeni bi omu gina obi koko shed kwa no de amaye azise gina na no maye adwuma wa ha no mo sei enti yesem panifo no se omu kom adwimbom no mu ina ye ba ko no mu pe ba bi no mu maye car station ye adwuma so toilet se mo so enye kura enye desi ase mi gina se uja no mo so be busam toilet se me nche wa bi na ko private desi a atise wo ko new town asa no ko toilet before so ndo se trophy di na se nsuo ma ubedo no aja wo na ego so atase enti mpanifo no mo no mo ye bibi emayen e wo krum wa no mo sei se junction no se ka bi fie samangase ba ha oni sambod nitinu accident ekoso ha pa na afenso ye krum ha no town mu no efanze kwan no enya kura se mpanifo hwe na ko omutumi hwe si maye no na afenso adwuma ni ha se wan ko school kura obutumi are ayebi ti se nyina driving ya enti ese man pani se omenye mmoa no ofa adwuma mra na yehwe ukti krum ha ya na hwe mo hawo nsuo sem ne sabe mo jana semetesen nsuo de ni problem kra ne mo jana de ni bi kra ti se me kese se ko toilet kra na ti se mediko bush baby aso tuma akoja online ti kra e pass the phone na e be fuka ha no obu oba driver mbacho mepe be dia ko toilet ti se me change bush na ko mantema de toilet ya nti ese mampani mama boyen o toilet o ekruma medase yo geso ani omanfo twetwe nkomo Akyem Akroso ehwe efa won hawa hawo mo yetimamfo yehwe hawo kakaka hawo djumedie no oman koso me amedi djumedie ho chamefa me kwasi azo kame ho na yenkuso ne omanfo twetwe nkomo Akyem Akroso ahanum ye ebusuafo eguso ani omanfo twetwe nkomo Akyem Akroso ehwe won hawo bia hawo mo Akroso duamu ha ofa me mo akwaba de ba oman koso djumedie so Capital TV mejoso ofa yenwe ofdin de sen mededi Kofi aban ofa Kofi hawo ben na mukomu ekrom me ha no se owi Akroso kro ya Akroso eso che krofi na ba besi Akroso no de ya ni kura ya ba ye ni yeso kakra wa okro mu na se kro no ba ha nyina fi oba no kro bia wo bumping wo kro mu
ofi ona da kru go se ku kwa bompi ho esuso asane esubomi na obi Akroso enkwa de ini bi ha nti ofi a be na ocho be mi ni ka kase bi alulu nyama bubu la ha tasi pro ma e won chire pa anti omo ye kwa ni be 4 days mpo nti esu se omo abe bompi bi amai apart from bompi no munso semu mo janan semu etese okay janan semu so hia ana so hia market won kwana na bi won kwa si omo ye kwa ni be 5 days mpo nti esu se omo ye bi amai bonu nyina omo ye bi na ekwan no so a city no so a omo gu ni ku fota na mo begu yi se omo fele na omo begu so sira da kwan kwa da ho atutu fele ni na sai nti esu se omo abe na omo begu so abe yanwe apart from no ukọ nkro no na se ukba kro ni man kasankasa wo ha ofoforo bi apese odeka yo abusua yeguso a Akyem Akroso ene o manfo twetwe nkomo efa won ha kakra ha o motemamfo ene ne ye ne o mabom puni mpui opani mi mo akwa abadeba o man koso dwumede so Capital TV so me pacho yeja na udin de sen me pacho e frame me opani kwasi kranche opani kwasi kranche watena aha Akroso kro mu abe mfisha sen oh aye de aya ne wo me se 60 years na mi koi eye baby a yeja ye nan eno ene ha yen se wuko dwom hosi a baby yeja ye nan no wuko na akohwa a emfata kroyin so eso obi o ha na ofri ti se suaduro na ebia bibi aka no na se eho no hoi yenya ejanani bi wo ntientia ho ansa na obeba no ese wutu amika se wonye bi amwa woni fi a na so utu amika na ubejom ana se woko train station ento se ufi wa wonko no na se ngase bi o wa na wagu ho opani nya ntie se mabu ni bi 7 predators se bi nya do wo woro wonika na wo hyenwura mu na wo gya wonan ho wahu bi na nokre efise se wo fa railway station ho a efri sa crossing ho ko no ade a torret de ya fani kwa ena uko benkum so a eno so saa baby a obi a be wo ni hu bia na chese se uja nan se mu fa wo sesi a mu be hu no ma emfata wo ho enti se eye nokre se torret no ni saa ni de egu anim ase wo kro yim pa opani medase ni nkomo ya ne twetwe ne so le dase abujan for so be piem Akyem Akroso wo kire mu a baby a enka 7 predators se bi nya do didi a breso a ebe pie na wakutu baby na wagya wonan no ehun ya de akwatwe ehun aden Akyem Akroso a emabu nsode a na yese won ne basa ayade bi ha omanfo adwene wo be pie mu Akroso nye kroketo a wi Akyem dan na nka Akroso ani kura so kese pa nka enim se nka mputujuma de ke betimi Akroso ha nanso no wo be hwemu ha mputujuma to ape aye agensrepe ne mpataku ankasa wa ha ye hwe se ne nkofo so akasa ne ajo madwen kire afa krum ha ne ha omo ho kame ho na nguso nko Akroso krum ne ni nkomo ewo ho awuziafo ya be pie mu ewo Akyem Akroso yeguso a ehwe omanfo ha kakra ha omo ewo ha no mu sei so be pie mu ha aha eye sabe de Akyem Akroso railway new town na o hwe be bia omanfo atu eye baller na se sumina ediagu a ofa obepie mu a areho sebe o hwe mfie kakra so benben ha ene adwumadwuma kakra benben ha enka se enka ye pebabi na nke de se sumina na se nra egu a nke betimi aboa sense ekwan mu ene abetu nra egu a once na siso na ekwa manfo fie eno malaria ne cholera no ne ade mesa ka brante bi wo ha mpesa ne twetwe komo akra fa ehwe saa enra sabe de omode aponsum ha abrante mu akwa badba omankoso wa Capital TV pacho nejo so yanwe eba ne sen na matutu nra egu ha basa ni tia se Ghana ye bibifo ye suban ene ye obia ye na adwen se ne openo na eso ye ba bia ye gina sisi ye railway line ye new town ekwan amanfo fa ankwala fa ha eso no nipa na awofo ne ye a ye gina ha ye na ya ye na sa engura ya beda ba bia ye gina ina nsuo ewo
baabi a omutu nwura nti nsuo no esane a we mu sane a ekogu nsuo no mu nsuo no bi enom a ekọ baabi a obi foforo nom sa obenya yale nti saa niema we ni ade a eha yen ewo ekuro yi so pe kwan a ebefa so a ebenya baabi yede bola ne begu ye kwan no krampo na yede cars ne so fa so no ene so ne nye esi a ni ugina sisi a hwa abehu se abo bi gu so company na ewa ha no na o maka o ho aboma omo ato abo ne ade a omo de ye kwan no yewe be am we mu ni baabi am betimi de sa nwura we akogu ahanko na mbetogu anasa mo ne mpanifo adwen ho na adwenkyere no ansipi anasa emre bi nana ehia na omanfo eye se mo ntu bola ni ngu ha na amanfo zoom line for between bola ni na akoi ba ye hu ne ye na nipa no asan de ha ye bola bi yo yewe enti no den amon ana temamfo anasa mabu wa ha mutu fa fi se wukyire mu a satane kogu nsuo bi na amanfo nom ne ade how ben na ha sesi ano te se ne American se ne ekwan no ne ye ni ti no ama company no mienu na e ha no ne asanroman no adwen wo so mpese omo adwiri bola no efiri ha ni na no enye aban na asa omo no ni na ne gina company ni so ntino ehia mwa eduru baabi a asase beba se bia asase se na wo ha ne enkoto bola ne ngunu eno na ye problem. Okay, sorry they be pimu ha Akyem Akroso railway new town bia ya wo tu nragu aha kwan amanfo fa so amanfo so tetete ha bebre a che sempanifo se o ma ye hwe ha o se ne assembly no so na mpa bi mo ntu nra ne nguo ene na ya semsebe mabun wa ha kire mu se nka hu behia se nka sa sumi na ebe ye firi wo fi se nsuwa bi da ha nsuo to na se gu sa bola iso a nsuo no etenetene ko bossa nsuo no amanfo kwese bi no eno ena de yare bebira be ja amanfo so wo Akyem Akroso ha no se cholera malaria typhoid fever nyama bebre ena ekoso ha enti no we de ya menu mienu na asede se kabom ne eboa na o man Ghana tumpon wo ye wasede na me so ye masede a Ghana be fa ne ntoma pafra Akroso man be fa ne ntoma pa so atumi afra ayasem bia haye papa o man fododo na ena sabe de wo do no atum se be bia so me na ewe enka mpanifo hwe ne ntu asem fifi akrakrakra se na be ya o man no betimi afa ne ntoma afra anaso man no ebetimi akoso dwumadie no aye o man koso me amedi wo chia me no medin di kwasi azo e wo Capital TV so ena ye yi de kire o manfo nyina kame ho ne enkoso mfa Akroso kuruma bra ye di afahye na kwabena for iwadi mfihye edu e wa konwa kese so sa Akroso man hene na ndei wo shefa na se wo bohu dwadata e wa Akroso monten so eno ena nam so aye piem wo ha ye no manfo di nkomo afa won ha kakra ha omo abuzianfo yasane omanfo bi betwetwe nkomo afa ha kakra ha omo e wo ahanum se abrante memo akwa abade ba omankoso dwumade se fro sen so e fro me sorry o ha on say me won say me adwuma o Transroyal Company Limited me driver ni amikutaka fa kwan we so kwan we se na kwan esi na ha pa enro ase me de ka ba fa me ba kai me bre pa ansa me tumi akọ ti me stress mpenifo ba yam wan o ma ye kwan aman afa so bola bi wo kwan so a de bia o mugu bola na tene begu kwan mu enno so ha pa ti stress mpenifo so o ma yam wana o ma hwe bola no ho asama ka man arante medase sabri omanfo adwenkyere ne wo ha kakra awo wo ewo Akyem Akroso railway new town ena wadi tu dwa no chirimu a kwan anka mpanifo betwitwa atomu se na be anka obi krampo yare ahomache a yede betena ka mu ede na fasa kwan so de na ba hospital no aye nsrepede mpataku wo chirimu a bebi so otu nragu won kane ho nsem so atape abonyenyi anka mpanifo se nkotumi beboa abusua o man Koso dwumedie na ohwe no edu bra wo se Ghana man bia sorry waka na wo ye na famu de e ma o man Ghana etimi etumpon enti se wo ye me de wo ye wo de me kwasi me so ye me de a Ghana betimi etumpon me di kwasi azo dwumedie no e ye o man Koso e wo Capital TV so yegusuwa e na Akyem Akroso kame ho na ye no manfo enkotwetwe awusua ye nya brante ba ko ha tum se tintin wono de wo peso wo kire na adwen e fa wo hawa e Koso ewo Akyem Akroso abante me akwa bade ba o man Koso dwumedie so wo Capital TV so yeja ye fro say ye fem David Akufu abante Akufu wo hawo ne say me hawo ne say hawo bebre ha me de Koso no say so bi yare na say ye peka adna ko hospital ho a ye kwan na nye esu atutu nsuo nkoa na eguso asanma no mo asanma na wonu tan no mo ayen ye bobo kra hyehye kra onye mayen
ana ye kwan ba ko so ase ye fa ko hospital eno so ontwa mayen aha so renren kwan so eno so achen ase ana bebia renren kwan no so abole omutu bole gu ono so eno so ye den eno so nye emwan ema yale bebre ama se nsuo no nya kwan ye den entene ye den enko asa ne adebi nsuo no eyirifa homo a omo ben nsuo no nyina eyesa na ema ye problem ye hwe mo sajumedi mo tu ho na mo ne mpanifo atwetwe nkomo dey na free mapa hwi mfim ma asama ma nim pote pa se omutu bole gu aso ha ye bia ye to bole den egu ha aha ben nsuo hu aye ntu bole ngu a ebe dey nsuo ba chi nsuo hu nti se mo akwanya se ka bi chempanifo da asama na ma akwanya mo ka je me srem panifo se omo wadwom mo nanka bebia ha bole we yanko munyimfia nanka nsuo nya kwan ne den entene nko na se yentumi ye de yenya adwuma wa ha na omo metwa kwan ne den emayen na me so mesre koko panifo transfer ne adwuma pa so omo nka omo adwom mom ne fi omo nya kwan no na ka ntumi ye de ntumi fa ha na obi afa ha wanya kwan atumi afa na yetumi ya sika adwuma ye den akoso abusia for yegusuwa na Akyem Akroso wabra wodi wa fasha kase ewo Akyem Akroso ha aha aya Akyem Akroso dwa kase mu ya bepiemu wa ha ye ne omanfo adwadifo ebetwetwe nkomo ahwe won hawa hawa mo wa Akroso dwa kase mu so behwa banchen kuntomire ya tontone ma bebre wa ha ene adwadifo ma betwetwe nkomo bebi abekobia no obi a wo hawo kakrakra woni ye che eti ye ba ha nso behwe ebia no mo wo hawo bia omo ne ye beche sa wo ha no dwumadie no eye omankoso a ye yi no Capital TV so me amedi wo chia me medin e de kwasi azo ma bepiemu e wa Akroso eye edwakese mu ye ne omanfo abetwetwe nkomo e wa Akyem Akroso me saka edwadie no ama so mo modwamu ena no omo hema no ne chiame a ye bone mra ne se ma me ekua beef ame ne betwetwe nkomo si beef no ton enti no ye de beef no abone din no ho a ekua beef mame mo akwa abade ba oman koso adwumadie so ya medio ya hwe mame o ha obe na mukumu e wa ha waton ade mfisha sen me ton ade ache be se mfi sia be se aduoni nie ne dwom ha no ma ye we ye ma ye wodwom ye dwom ha de ye nya kura esio to ye nya baabi trase enton ade ye futufu ene o moton na mo firi baabi manso ene o mo ba no mo ne ebedidwa bi no so firi baabi di bode ne ade de ba ye ba esio to a me ba ye nya baabi kura ne de ye na tia edwom ha nyina ya cheche ye pata enye ye nya tie fiso so a ye nya bi baabi adu so so a eye ba akopɛ ebi kura ni ya enye ubekom kura mu kaka edwom ha no ye ni esense omunni baabi a ye gya ya 90 baabi a no moja o manan egu baabi a o moja o manan egu edu dwada so na ye di dwa wi a esa de achi akankatofo no mbepra omo mpra na ewura ni ade nyina wodwa mu se nsuo to a ye ba da hudi ye nya hwe kura na dwada kura bo omo nya hwe ni nya baabi ni ade ye ne yetia samo hawo nyina no mo de atompanifo anim na mo de to manim no e de asem na mo ka kire yari atompanifo anim ye sei emma na ye no di dwa no edu dwada yetimi gise dwada bia ye de 50% ana 5 years 30 na omo de no ene ye dwa maso bia obayi konkofuo ohima no ye mra ye twa to se wo ba edwom a yetimi gigito sane ye putu dwuma bia na bibi ha ye na saban ma ye ma ye yetimi aba adina ya namo so ne ye yetimi akwo council fo pese ye yakase ye gya na ma na tie wiemu ne ensuo mu no ahomete ye pese yakase ye bo ye de yakase ye sika ene ya ho ode no mo medira ma ye no mo makwan ne ye mo patakora mpo o mo ma ye kwan efo na mama council oda council fo mo ma ye kwan ti council for no mo ba o mo temu take it saying 50%. Yanre apart from say 7 periods mo baby light ni ha no yembra wifo e de ha da na jana bia me pa cho an omo ye bi kura wa ha omo numbi ade no wi no omo numbi odwai mu eno so mo de ho asema kwada posifo ne omanfo da bi aden se no omo ye na anadwo nti nye se num kan se anopa se no omo ye omo de anadwo e no omo ye akromfo ha mo akromfo ai se wudu niam agu yanka dwada mpo
ye be nya baabi ntina na man so nya baabi fa omo niema papa omo ton no ensi ye niti baabi a ye ton ade no be hu ani se obi aba mo bi na mo so no de ko ube ti ani se obi man kaka mampo emema no emana koto na kwan ni ye ya ye ho kire niti baabi emana be koto me hu ani ube hu ani se obi de ni se ewura obi na bosom no de na ensin Mami mo akwenya saka be bichire mpanifo Ghana mpanifo Bremu Central Municipal Assembly mpanifo Krum ha mpanifo efa mo dwade bia atete apansamu ya da asebna make sure say misra o mo say ye de koto say e de mo say ye mama ye di dwai ye so mo so meboa ye na ye dwadie no ye nya baabi ntina na ye dwai so mo ye ne ye ma ye no mo fa gate into ano no mo ma ye light wom na bibi ni na say ye so ye tini anya hoode ne di dwane ye de ahwe ye madaachi ne ye ma ne ye daachi Mami ekwa beef meda se bebre so nya ekwan nya na oni atwetwe ne so ne da aseme ba sabe de eguso a wo akroso adwakesie mu eguso ne adwadefo ma atwetwe enkomo kakra ka ne ahwe obehwe obepemu ha obi a wo ha kakra anaso obi a wo ade bi ha na obeso wo ne ye che mami memo akwenya ye fe wo sen me pa cho mi din di frisi akwa esi edin a ye de frame so ha ne ekua wonta mami o wonta wo ha obe na mukomu ewe adwakesie mu me pa cho ha ye ho kire yampa ye nenti ye ho kire ye nse se eduda ensuo beton sa oba ha na ya ayoro ho papa me ba asase ni mu ye tso ntu tia wa utum wo vre kwa panyin mu no ahwe ho bi hu no bi ni na mo okotoi ni ndwa okodi na tia pansam wodwe mu obi wo okura na no na apai na ahwiegu enti ye ho kire ye wodwe mu efe dwa na apata bi a na ye se ase agya no apata na bu enti se ewie bu a ye nya ba bi mpo ni yatena ni ya ho siri ye hu hianya yengo edwei mu pa efe ni etosu bio ese na pata na abu ni nti se nsuo ta ye nya ba bi papa bi entena ewo dwei mu se edu dwada nso ni edidwa ni wia je se ye ma na na ye beba be predwom ha tanka asefo ne mepra wa ha edwede bi wo kura bebe na nwura ni bi guya ye ma na na ye betwepra ya pra edwom anyina na wansi abegye ye ntekiti nti edu ba bi kura ye ni tekiti fo ne ko ewo ho esanse ya predwom mu ewia na yan nkasa besan ate tekitia ne ye ne won professor wo ha mo akonfo ha mo ha mate ehun sa na se den na mo na matu afa me pa cho akonfo ha yan wo ha edwudwada be hunu wete ane ya chi no be hunu ngadwane yese obi abewi obi anam obi abewi obi ne sika nti ende etumi koso wo ha efe ye ndwana ya won ye ni dan ya paak ye no magum enti edwudwada ye be so no ma ne di akọ de hunu ye so akọ ye so aba ni nyina ye twetwe yambo obewie ne wa braba ho odin ya he nti anu so ye hiamwa senke wo be ye dan ni bi wo ha ukokuro kase mu ebi wo ho obi ekita ne safo odin no magum no watum na efefefe aye ni bisa ti ye ho kire ye nyi ye mo akwanya seka bi champion efa mo dwe ya na hosuo no enye papa na ma me de asem na be nyameka ne senka abantwa nani mehwe ye ewa hasanse ye brewo kuro yi mu wan ye adwuma nso obeye den no wahwoma esanse school fees ne boone a din ne ye kobeninti ti ye sire na sa abanso ntwa nani no meboa ye ewo kuro yi mu Ejadifo ama bi ana ya nom koso twetwe nkomo ewo Akyem Akroso edwakesie mu wokyeremu a abantwa nani mpanifo nya o mafamu de bia meboa se ne be dwa amu hanum se ne betimi akonkan yo yeguso ane awofo bi a o didwa ewo Akroso edwakesie mu atwetwe nkomo ahwe wo ha kakra ha o mame mu akwaba ede ba o man koso dwumadie ewo Capital TV so yo mame na wodi ndese ofu ekwewusia mame ekwewusia o ha ben na ha mo ewo dwamu a na wadi dwa mfisha se edidwa beye se mfihia eduno mistrincha na eba first na mi hu se me maame no no ye didwa no le dwa ye se nete sese edwa ya se kura asei sese edwa Akroso dwa ema enye hwe ye beguma ne se ya begum ni asore ko sabia ayi edi edwa wie pa tektifo ye ji yesika ye tua twini ye guhe nyina ye han ena ye tenase ena nansa no ma matwa kofie po na abom yade enti no yesremo ni die ma mo hu ye mobo de dwa no umbe ni ye ma ye na obie nya ne de na onfa safon entu ne die mu onfa safon tu ne die na obi ade no maguma na wato na die mu no rekọ na gate nso hwe de gate aye na hanso no kro no gyenyan emfata wugya ho sesi aye de wo kwa no
enti we de kakra mese maka ne se mo hu e mo bo na mo ye dwa no ma yen se hwe dwa yi ni na se yade aba so hwe de yetitim enti eno a na mesere mo se mo bo yen kakra na mo be bia mo ja mo na mo jo je ya na ju so pa de nya ba bi nya ayi baby akra no akodwo nso baby ana akodwo nso yeti afi ni ade ba chi na dwom na bi da bia be dwom ha metibi baby be dwom ha bia metibi ente no mo hwa mayen kakra ne ya mobo pa ya mobo mama ye beda ase bebre ase abusuya oguso a hwe o man kwaso dwumadi e wo Capital TV so enei o manfoa wa Akyem Akroso edwa kese mu ye mame mu di dwa omoton ne ma wa ha ma amanfo ba ebeto ekofie ekonoe dede on sabro wa furu soro esresre na sabede bia ya yeton enema nuane wo hwe bia banchi gu bia bode gu a atoto fansam wo kire mu a Akyem dan ya Bremu Central Municipal Assembly ne ba ebeji ticket wa ha 50 pesos obia odi dwa wa ha bia nanso amamefo ya ne fa prae esa prapra ha no ma akoya asema ya bebre enti na me sere bisa se saafo na ejo musika anase omo ebeji sika no mo de fa hen na impo no so mo ji sika no krampo wi adan fa so de na be sika no so be hwadwa mu a omo so omo ne ma de kofi na omo baby di dwa ma sa so ade aba ni na yo hawa ha dwa de form omo de atodwa ebra so se wa so bia na fa mu de na Ghana etumi tompon enti se wugya wo de na betumi gya me de ebe de na ma Ghana etumi afa ntoma pafra eno nti na de o man koso dwumedi aba se ebeboa ema akwanya ebia ma se wonsam bia wo bia betumi aka na yesu yetumi ehu nsam no na aba monten na mpanifo wo se fata se ade sa nsam no pemom no omo nya nsam no ho pomasibre na ma bibia so tumi akoso kama ya bepemu e wa Akyem Akroso aigusuwa na o manfo twetwe nkomo afa wo ha wo abuzianfo yagusu ne o manfo twetwe nkomo dwade fo ma na bepemu wa ha no twetwe nkomo ne nya ababa wa bia wo no obedi dwa so ko bampesi enufo wa e be se na twetwe nkomo akra afa ono so oba Akyem Akroso dwa kese mu na se dwa mu ha ne awehu ono ye nche na amanfo nso enti maame mo akwa bade ba o man koso dwumedie wo Capital TV yo mpache frem fowa ni kase free Akroso na Akroso dwan enye bola ye mumma ye container kra ye de esi dwane mu toilet aye mumma o me kire mu se baby a ye be ko ye toilet na de ye ni bi Akroso de ye ni baby e be gya ye na wo ebi ho ko bi e fi kire a no obi e dwane na polythene bag no achechire obi be ka se ye sika enso na ye toilet no de egu obi e fi kire enye emwa ye kura ye he no aboa ye ya enso esa aban enso babua ye mama fo wa medase wo chemu atese uhu Robert tuntum ya chechire da ho na ofo se yenya anase ne nkwala bi anya wanhwe na wakofa ade bia sebe na apiagu ebeni fo asem na esre enso areho bebre oba Akyem Akroso wa bebia sebe mabu anase mpanifo jam nan ebi ni ha Ghana ye kwa ne sen egusuwa na emu ne o manfo twetwe nkomo egusuwa na emu ne o manfo twetwe nkomo aha aya Akyem Akroso Bremu Central Municipal Assembly egusuwa e bonkomo yakoso wa ne amanfo bonkomo ene ye di afasha kese wa ha na wati adwamu nana kwabena fori ebebodwa wadi mfihye du wa akonwa kese so obodwa data ye de ani ko twa wisia ba ko hwebi na afenso no oha no yakoso wa ne o manfo twetwe nkomo afa won ha ho kame ho ni nwura krom ne no manfo ni nkomo dwumadie no wo man koso dwumadie wo Capital TV so abusanfo se ye di tu dwa no di kan no yeguso a wa Akyem Akroso na be pie bro no be friends Akroso nkwantanan aha ene ne mpanifo bi abompo nimpo pese no twetwe nkomo kakra fa wo hawa ha wo wa Akyem Akroso ha so be pie mu a ene yo mu di afa hyekese pa wa ha enam so ama wo ko Akyem Akroso kruma omanfo dodo na wo monten so a da wo hwe animu se wo mo he be pie monten so na wa be pie mu ewo adwabo ase na wo dan no disem kakra betu dwa na nsa na no oman koso adwumadie ya be pie mu Akyem Akroso a wo Akroso ntwe ne ntwara so ankwantana ha ene gina pese ne omanfo bi twetwe nkomo metwe aban nana na twetwe nkomo akra na we de ni di mu a ma kwaba na afesu du din ankasa atodwa ya media me ankasa me din di nana Aponsa Edukojan the second Akroso ni fahin otoso minu na we de ma kwaba de badwumadie so ya media na yenhwe how ben pa na mokomu o Akroso ha how de how pi okumu hanom how bibi ti say 7 tafraje private toilet ye ni bi kura wa ha ye ni bi kura wa ha no ma se be dwadifo wona ebedi dwa hanso ye
market center nkurɔfoɔ pii turu ba ha no bɛdi dwa yɛwɔ edwa no wɔ brada ɛne ne fida sɛ bi wobɛhu koraa no a ahɔhoɔ no bi wɔne yɛtɔn nam efi mmiɛmmiɛ ba wɔne yɛtɔn bankye efi mmiɛmmiɛ ba no na wobɛhu koraa na obi sɛ bi wasɛe ne ho ɛwɔ mantam kɔbɔ pon sɛ ɔpɛ baabi ayɛ ne ho yie na onipa koro bi a na yɛato pon no mu a na ɛsɛ ne ho ɛsɛ nti saa de no yɛ ade a ɛha yɛn ɛna bio yɛdwa na nkasa na a ɛdi wɔ ha no ɛnyɛ kora a sika nso efiri mu ba no ɛnyɛ sika ketewa nti amane a ayade a ɛha yɛn ebi yɛ street nyinaa nsuto a yɛnyɛ baabi kora mfie tiri mfa sɛ nsu bɛtɔ ɛmɔfra ɛkɔ school koraa no nsunsuan yɛ da hɔ no sɛ dɛ m'anim yɛnim ha no no ɛna mu straight ama ɛmɔfra bi koraa tumi fɔre nsa a ɛde program ne ɔha ɛde ma yɛn na yɛnhwɛ apart from sɛ mo dwade bia ɛne baabi a mogya mo nan ɛne mo street yɛnhwɛ nwomasua ho nsɛm ɛte sɛn wɔ Akroso ɛnyɛ kora Akroso nansɛn wɔne a ɛyɛ ɔmo kɔɔ last exam yi ɛfaa ne fɛri nti nipa pii koraa yɛ wɔn adwene sɛ ɔmo yi wɔn mma afiri saa secondary school ɛwɔ ha dom no edwina yɛn ti aseɛ nti sɛ aban bɛyɛ mmoa ne sɛ ahokade a ɛsɛ mmɔfra no nya no ɔmo de sua ade no ɛna yɛnya na bi a ɛnam saa zusuaso no ɛba aban ɔmɛboa yɛn ɔmo wɔ school baako bi wɔ hɔ a no na tete mmɔfra da na ɔmo awura saa secondary school no wokɔhwɛ ɛdan ɔmo wɔ mu a owura ɛnim guase koraa ɛnyɛ kora nana we de ne krakra mu no yɛ ma wakwanya sɛ ka bi kyerɛ mpanifoɔ anasɛ ka bi kyerɛ ɔman Ghana mu mpanifoɔ ɛfa how amokomu wɔ Akyem Akroso a nana asɛm bɛ na bɛka wasɛm amɛka ne sɛ mpanifoɔ a ɛhwɛ ɔban yi so ɔmo dan wani ɛmɛhwɛ Akyem Akroso na yɛaka akyi yɛn nso yɛka ho bi nti sɛ cake ne yɛkyɛ ne kakrakrakra a ɛsɛ yɛn nso yɛnyɛ bi ɛsɛ so yɛn so nana we de meda sɛ wonya brɛ na na hwehwɛ nkɔmɔ yeguso wa ne ɔmanfoɔ edi nkɔmɔ ɛfa ɔman kɔso adwumadie so adwumadie a yɛde aba na ɔmanfoɔ ɛka wɔn adwenkyerɛ na afei so nneɛma ha ɔmo na yeguso hwehwɛ nkɔmɔ no yɛbɛpie mu Akyem Akroso ɔfa we de mɛmo akwa bade ba ɔman kɔso adwumadie so wɔ capital TV ya nua ɔfa yɛnhwɛ odin de sɛn akyɛ me de yawa pɛni Akroso ni fahin abusua pɛni ɔpɛni aha bɛn na mokomu ɛwɔ ha yo nneɛma hu sɛ ɛyɛ Akroso kuro no ayɛ wɔ mu no yɛni adwuma wɔ kuro mu nti youth ne nya adwuma nyɛ ɛso yɛhwɛ ma ɛka efi suadu record ano kɛne kuro a ɛso ɛso wo hyɛ sɛ nea nkuro bi ɛnyɛ nya adwuma a ɛboaba kuro no kuro ne nya mmeranteɛ ne nam mmeranteɛ ne nya adwuma nyɛ mmeranteɛ no sɛ bitafa kyɛ adwuma sɛ adɔnko a yɛnhyɛ de nya afi school so anana kan no ɛno korɛ nkɔnkɔfo kuro so a sɛ ne school no etu mpɔn no yɛ school ne hu ne saa nti ɛsra ban sɛ ne ɔha ɔbɛboa nkurɔfo kuro etu mpɔn no saa na Akroso so yɛhia makuro so etu pɔn titu even light asɛmpo deɛ wɔ problem kuro ma ɛnam sɛ yɛnni adwuma bi a ɛyɛ to be a company ana factory bi wa ne ti de bia sum ne dem ɛso ha ɔman ne paa nti yɛsrɛ sɛ ɔman Akroso yɛhia mo wɔ saa nneɛma nyinaa makuro so etu mpɔn ɔfa yɛnhwɛ yɛfa baabi a sɛ bɛmu gya mo nan ɛho nsɛm te sɛ ɛne deɛ nyana kan no ne ɔkasa ne yɛ mehin na toilet deɛ yɛwɔ problem kuro ma market wɔ sei wokɔ a nanse ebu yɛ ɛsɛ kɔmtum bɛyɛ ɛde ma yɛn ɛma ne nyɛ baabi kura ntɔn adeɛ wɔ kuro ma nti tɛm biara no so market day no nɔmɔ junction wɔ kwan mu so wɔsɛ kwan no asi ɛtumi de ma sɛbe akwanhyɛ na nneɛma bebree ɛde ba kuro yi mu nti yɛsrɛ sɛ edwa no soro mpo ɛnyɛ dwa no asɛ ɛnso tete no a yɛno yɛsusɔ ne ɛhu yi no na area ha kae no na ɛyɛ market area ɛso ɛka nea abeba bɛhu nyinaa na na deɛ ɛntu mpɔn ɛne deɛ wɔkyerɛ ma wɔdwadi a wɔdi no anaasɛ baabiara a wɔdi dwa no ɛntu mpɔn ɛgu so a ɛgyina Akyem Akroso nkwantanan dwumadie no ɛyɛ ɔman kɔsoɔ dwumadie a ɛyɛ no capital TV so medin ɛde kwasi azɔ me na mebɔ dwumadie na sɛ medin ho kyea me a ɛde bɛpɛ mu Akyem Akroso aha nom sɛ yɛhwɛ ɔmanfoɔ adwenkyerɛ kakra ɔmo hawa ɛha wɔ na wɔ mo fiefie mu ntworo mu ne wɔn twara so ɛna ɛgu so a yɛdi ho nkɔmɔ ɛgu so a ne ɔmanfoɔ twe nkɔmɔ fa yɛmo akwanya sɛ ka bibi kyerɛ Ghana mpanifoɔ ɛfa mo haw sɛbe baabi a mo bɛgya mo nan mete krampo ne yɛse sɛbe mpɛdasa sɛ wonam na sɛ wohu sɛ yɛtetere ɔba tuntum ɛda Akroso obi dan akyi na wɔfo sɛ bi a wonya sika butuo bi anaasɛ wonya sika mpo bi a wokɔ bi ma na ahwɛ na apete agu ho na wani afira ɔfa yɛmo akwanya de asɛm na bɛka kyerɛ mpanifoɔ ɛfa mo haw yo ne yɛsrɛ mpanifoɔ sɛ
sesi a se hwema nia ekonkokro so ma omoboa no kroma de yenye bi enso eka titi esre aban na nipanifo ana pani biara owomoa se omomra amaboa Akroso na Akroso so entumpon na ye ka Ghana ho he wama pani yada ase wochemu a Akroso ka my Ghana ho ehye Brimu Central Municipal Assembly ase sabira abato mpeswa na asane manso Akroso abato empesua eso na sabira Akroso ewa omuhia mpuntudwuma omuhia nkanko Akroso akachiri to brese o se menu mienu ye afemu de se de be ya Akroso betimi atumpon se wugya wo de ya wo ya na meso mi gya ya Akroso entumpon biom to bia ensore waka se o my Ghana ni se o my bapa no mu adwuma emwa na sebe emebu beja wo nan si monteso basa na adwadefo man so sebe afi mene womo na de yade beba de ye ne ke ye pegu enti obi anya na famu de se obetimi aboa na o my Ghana betimi Akroso da Akroso be fa ntoma pefra eguso ne mpanifo bi anase emebu ne bi so twetwe nkomo kakra fa won ha kakra ekoso ewo Akroso a abusuan eguso a ene o manfo twetwe nkomo kakra efa omo ha mo ewo Akyem Akroso abante emi wa kwa aba na efro sei pacha me de kwasi aboaje abante kwasi aboaje bo ha pa no sei me ha Akroso ne se kure mpanifo kuro titikuro kure me se ebeda ha de Akyem da na ene bi bebre a yenya ekoma so asane na Akroso de akamu sabi ene na kura ofrimu a na frawia na ogilati mai 1990s nimu sabi afrawia na di school bai school ene bi koso a ya Akroso fon kwa made ebi kura no kwa de pamo ya makati yenya ma no ma mti kontomi na hwe ya ofa bemu ko school omo kwa na ye pamo se omo si eso ya haska ani agi ina ko hoda anti ya sab man se krai de adu pempen so krai peja school ye adu pempen so peja na yeso ye no ma no ne ofa se form so nya gina bia bi se jo ma peni otisu ya ha na ko school ama otunya sa position anti ya sab man se krai on twene mu krai na krai anfa ne ntuma pa efra na ye de pa se krai yeso betuma pa ne mantia wa ha ya bre sabi ana agbaye ni agbayeti ama ya yimu kwa po bebre jajae untu so ba school unye gma wo ye atia sa ama pani so on twene meja Akroso no mo ye dware so dwano ska wo danfo agi fra akono nye ska ketwa esem bebre se mo ba boy ama pani ba kuma na ahwekroi ye city na say bonu we so pa na so no ko ba bia obo se enye eso awoto ba wa ha ye 1p ye omuni pani fo bebre wa ahwekroi asu yehu de ekoso nti asra bebre se asema e kan nei o mampani do mama o twene hwa Akroso ye e dia hwe ka kre komane to ba pani na me bisa o ya se sabe producer amafo eja o nan won fichire no ne ade no kre pa metu do akochi ba bia ukọ aba otan se de akọ echefi yo chefi de bo ha bu ya tam ba ye nya bi kwa biem you say wo hwa nkokurawa ane mrewa ne ade a montumi kote afi ne ade a mo ha ye kure mu ehwe nipa ho asem boa yen so yo nipa so boa yen adenti ana adenti kure basasa enti ye so omampani se wo friend me hwe kure kakra mituma wi masem jo sabe de omanfo agusu a wo kire wadwen efa wonsem a ha won no ho ewo kuro mu ha no mu sei abusuafo emabun ne oman daatsen emabun na sesebe pedua asase empanifo ni ho a o mebe se oman mu empanifo bu bebi se empanifo to san ekọ emabun die mu ene no mensa ka emabun bi wo ha be se be no twetwe nkomo kakra efa won ha wa wokomu wa Akyem Akroso ho na obepie mu wo ha emabun ne ekeka nse mebre bi me se ye nam na yetete sabe be se be ni emabun twetwe nkomo ma me mo akwa bade ba oman koso dwumede so e fro sen mpacho ye friend mami nyakwa watena krum wan fisha sen ha ne wo me nti minima ha ensem kakra nye di ka de se ne anana kan ye no ye dwa no kure ni nyame me ton ade wo dwa no na wo sika odanfo beje edoko me dwa no besi nne ye hu mpuntu obi ai wo obani se nsuo to na se wo dwa no mu a areho ateche pa so wo se nsuo mu na se wo so sa wo niema na wo niema de kofie ye to so mienu ni yete afie wo edwanum nkrofo le frɛ chichi ne benche ye bedi dwa wo Akroso na so sa obi ba na se ba bi obeye ni hu yi ana so beja ne nan kura ebi ni ho na nsan ya eja nan na ye ma ye so omo ba be yi o be yi kura edwanum ana omo san de omutu ana san de eja nan no edigu yi
abiri na so ye boda we se korra so wuti dwanu mu ano kura ni nyame anim no be fifi dwom abekofie no anya yare foforo ni atoso mi ensa ye secondary school ai wo kuro mu anu sei no kura ni besin na ye hu impuntu obi a eba school no kwa ne se e kofom krofo ya na eyi wo mama ye hu nkwala no so kokotron so a omuntwa enti ene se mi gina ha no ma de se de kase pa ne se ye won panifo bebre ho no a omo kasama ye betimi ayeye aban betimi aboa ye enti se ne sa aban won krofo bi a wo bo ma Akroso ye so ye kan hwe kura da main road stay ye street nyina anye se nsuo to pa na e konkrofo fie nkrofo edan nyina ebubu wo hwe ekwan eda mani me fie anu ade kokosi school junction ho no ma enye kwan a che se eye kura wudu Pentecost ho no ma kwan na sei asai kura je se wo ye ne hwe ayeye ni na se me de nyam se ye gatas ne esusa esansa kwan ne nye nti gatas ne sususa enti se nsuo no gumu a nsuo no enya ba bi fa na se bufa so nti kwan no nya dada no eye main road no kura ko odan no kwan no kwan na sei kwan ni nyina se gatas ne sususa enti se aban wo mwa ontwa na ne mere Akyem Akroso yenso ye hiamwa ne dase yo wan kasa utru ho a eyi bone ohwe ponko ebetwa no enya asam ketewa emabu bi na woka wadwen ede kire abante mwakwa ba na wan kasa we fe osen FM Kofi Konto abante Kofi Konto den na we wa amza me so me fi kuma ha na me ko school but amza me school no me JSS me sheda nyed me bia chesa fum dume ya but me so ma de sade mienu ba ko for down ye light sem ngofo tumi dum light a omo bia information say bia ene yo problem bi nti ene ye bedum na 6 ni aso ne 12 ani ye bedum 6 nyambo cha ne be so omo kan kire be hu ana so pre ena omo ye ene ye hospital on mo no of your problem be hospital on ma ya mi hu se mi sade bat me manatnante amanfo ma so kakra metitete mi hwehwe kuro kitingiti bi hospital se wo ho a ni hu se Akroso ya inklase fo so yenye klase fo sa nti mpam chew hospital on mo se fa se si mi yare se na me ko ho no ma ana wo ko se si a o ho be di 24 hours ona obi me bi sa se o hen fa kura na ye wo ya eno ni problem bi sa wo so kura mpo se de be ya obegye wanu yie mpo no kura no eno kura so e den ma yen obetimi atena wa obetimi pranensa obekwafu me pranensa ekwase obi batu obi ena mba na mo kire mo ba ko tungu yo gas bi won ma wan kura de be ye wo no obeja koda nti bi wan emergency asa obekoda na se esaman ana se swedro momwa yen se nti yenti na mo ba krum ha yesre mo ani diem momwa ye lati sam ene ye hospital ho yesre ma momwa ye wo se ne ma no ho ma ye pa eye hia de pa because oni pa obenya hoden a na se hospital ni kro ni ma hoden bia ni ba bia beba nti saban wo mo ye hospital ho ene ye lati sam no so no mo kan che odan fo ne se dum so no omo me information se de mutumi hunya san ba gi scan wa ha ne de omo hunya san so no omo me information se be dum ne ne ni aso no ochina asin se ya da ni edum no beti we na light ni call off me da se sabe egusu ani omanfo etwetwe nkomo ewo Akyem Akroso egusu afo ya sanso ewo Akyem Akroso egusu ewo ha ye di atwea afahye na afahye ya afahye bia odi na fi bia ewo Akyem Akroso ye hwe omanfo sabe emputujuma onanom aye na afenso omanfo sinto kakra ni akeka aboa no na yatete bia afrimu ni awesa mpa oman no ebetimi akoso na Akroso man betimi akoso no pei na oman koso dwumadi bepie mu ha ye hwe omanfo ne omo ha kakra ai ha omo ewo mansin mu anu se na bepie mu ha de ha ye promantem Akyem Akroso ewo bre mu central mfimfi mansin no mu ha na Akyem Akroso wo na watwankonya ebodwa eyo nana kwabrafori a wotoso mienu eya Akroso hene ene wedi mfihia du ewo gbamoa akonya kese so se Akroso hene ene wo sha hofa na wo kiremu a wo sha fa kakra wo sei nsema nana de tudwa no wo kiremu a ene se enkan no na nka be ye wo hen ewa Akyem Akroso a ka di mfihia miensa pe yentuwa obeto aya no monse do esan so wo baayi wo de nema tugugu akwan mu a bibia ekoso kama afenso no wo kiremu a mputujuma kakra wa ye edan ye so pa ye fa nwomasuya ho wo ba so betimi aba na homoden me nwomasuya tumi gyina na so se kireben ewa ha no mo sei wo sei nam se ne fiedu emu no challenges broni kwasi broni beka challenges kakra by de nanso no o ma ne homoden bia so ne mpanifo na be so betimi abo wo kiremu a
enka na nka wantwi ewo nkonwa na nasa ahinsie mu enei wode safo nyina pa bia sia omo na atumi bua ema bibia ekoso kama enti ubehwemu Akyem Akroso aya somdwe nko a ena wodi bu oman no ewa ha atwa afa hye ena abusua wasoguso anasa wani guso a wohwei obepie mu ha de ha ese deja enei ena wo bodwa ewa ha abenifo titidie anata titiru ne ani ntira bepie mu ha Bremu Central Municipal Assembly opani kasia oda no mche soafo opani nkansa asare ewa ha eye sabede mpedifo bebre akukudam ebepie mu ha mu na de woni monyan beta adwumade achi na nanom atrankonwa a mo wo nkroma akomako eye aduonu mienu mu na bepie mu ha amafo a wo Akyem Akroso temamufo omu na de omani ebehwe bi abehwe ne dwadata ya bo ha oman koso adwumade enso aba ha medi de kwasi azo me na medi adwumade yi ho achi ame ye na bepie mu ha ye hwe bi ya pese ne mpanifo ba ko mienu bi a mo wo anaso mo ba ha ebetwetwe nkomo ahwe mo so ma dwen kyerɛ kakra nsɛm a ɛkɔso ɛwɔ hanom sei na yɛahwɛ sɛ betime nya nsɛm bi ne ho pomasi bra na afi atoa so amadwumade no akɔso kama enti wo hwɛ wɔn kasafo ni so a ɛyɛ ɔman kɔso ɛbepie mu Akyem Akroso aha ana sɛ bi de dwadata yɛ bodwa ɛwɔ ha wo hwɛ machi a mo guso a no mo di adwabɔ no ɛba na wie kakra mpanifo bi aba mpanifo ɛno mbɛkasa eni bi nso bɛgye bi adwen kyerɛ ne ahwɛ kwankɔ bɛfa so a Akyem Akroso ebetimi afa ne ntoma pa efra